do for already assume encounter. I want to say, my say Christo Yesu dom. Oh, yes, said the mention who you were hay. Was some for Rev Agyenim Boateng na me just so. A batch of my ending Komokakra. I will look at Sempa. Eti Aduno 90 Adia Sensia. Luke chapter number 24, verse number 36. Or say Jesus appeared before the disciples. Yesu yi ne ho adi e kire asuafo no. Me kan o say na ore kasa saa no ono abegina wo mfimfini na wo say won say asundwe nka mo. Wo say ore kasa saa no Yesu na nkasa begina asuafo no mfimfini na wo kan say asundwe nka mo. Hallelujah. Me do for asundwe nka mo. Baby a wo bia minim de ato wo ne nsohwe a wonam mu aja wadwendwen. I don't know what you are passing through. Chese wodwena yensisi so ya kasa somafo anwa ne somafo ne de asem bi agya no ana ye de asem bi ahye na no se onkwase obi one ne somafo. The mpesa wote ase ne se wi ase mu nipa bi a wo ha bia ya soma no wode ne hyebere nam obedi dwumadie son bi wa asase so ebere bi bedru ama na kobu ho nkonta nti bra sister me ma me ne papa a wotie me nana wo ye somafo wate ope wo ye somafo but aye bi nti a wo wi ase nti wo ye somafo. Bible say Yesu awu nansa asuafo no akohwehwe no ya hunamu ya hune nipadua anso nti wa saa bere wasie mosoro mu abra na aso wodwendwene ho se na hwan kra na akowia Yesu amu obi nso se ebra wote ase no wo hye nkom se obesori o ti ase ne ye nti eba ne se na Yesu Kristo asori se de woni ye tie pa na yenhu no ana omte wana wo mobobo hu. Bible si wo gusu a wo bobo hu na mpofrem ana Yesu epie ho ebe gina wo mfimfini na ntia Kristo de tia wo ne se asundwe nka mo. Minim sohwe bia atɔ so ana asem bia atɔ wo a ama wo bobo minim de wonamu wa abrabom bia nsɔre a atɔ wo ne adwonwe abɛda wo so no ɛso kyɛ somafo ne de odwina yensi so unya wa papa mu didie ana unya wo maame mu didie unua bi mo mpanimfo bi ananka wodi wo mu die wodo wrese wo mu de wani to won so kakra tenka obenya mo afiri ho nanso wa amfa omunyina disappointed nti wo fi say aye too late saa bere wotu ani a de wohunu ni nkuraduro de wohunu ni sika mo aketu bi a obetim dia wo nkona na wade wo ho nkwa afiri wo nsam ba me pese me kire wo say Kristo gina wo nkyɛn na hu na wo hu no wonya nhunu no na wo se me nka nkyɛ wo say asomdwe nka wo o ha no amane na mfa wo nkowu da wate nyema ebesesa ama wadwendwe ntu atwa me pa kire say o ha ne amane abetena wo so no nsɔre na ato wa asankase ato wo so a ama wo dwen a wonya no sibire no Yesu wom wonim edu ba bia na wabusa se hwan kora na betimi adwen de basafa to ane tenten so nti monwene de amobedi ana de ambenom ene de amobese na eda na abedwendwene ne ho monhwe sukoko ene wiem no ma wonto asa na nso awurade wo hwe wom na munipa nyankopon ebo mo se ne suban so no nseso ena de wo hia wo onfa ma wo de hia wo no awurade de bema wo samene wa medwendwene no ka medwene awurade asem ho
because I wodwene awurade nyankopon asem ho a ono nso dwene wasem ho ti asem ni ye mese se obedwene wasem ho de dwene awurade asem ho emo a wodwene awurade asem ho no na ono nso dwene wo ho mbata wote ase enti nwene bebre enha wo ho because nya wadwendwene mu na moa ebefiri ama na mu awurade asem mu nti dwene awurade asem ho 24/7 wose nsuro na mene wo ho emu wo komantu mene onyankopon me sawo de nso me boa wo na me de metene ni mfa me kura wo mu Isaiah 41:10 bata wote ase awurade se men kan tire o se men nsuro ni panyina bedi hwemmo ba Kristo de woni hwemmo da wate ebi ameka tire wo se wosisu na niema koyie ma wa adwuma bi kura wo a wonkoye Ghana adwuma yefo aban katua eyesai as compared to ankre and the companies no na ase o makatua pre ya ye better than aban adwuma but what I say because adwuma bi wo ho a you know it is say you can do it better but because of say the policy and the company is not being designed by you no ukona akotere wagen kora yemfa ni pehuna wansam fata bia no wabegina wani mu kasa ni nyina ne sane ma nkoyie ma ba tie me awurade won hunu saa de na enya no onim se wokyena bi ebe yie nti wanse no nti de wonam mu na awurade se na wase wabrabo wase wo da ache wase wo sabre no nti wanse ne da wate ase ti de wo fam no fam wo de adwene na mbom menka se awurade wayiwa ma onyi wo mai nipa na yiwa ma da bia meka asem we se o sire nipa wa de na wa ma wa ba ye ne den ba se o sire nyankopon wa de ya edi mfi apem kro de be ma ni nyina gina wo so wa brabo je hwa wa brabo yie hwa wa no kasa yie hwa wa adwene yie se wo se wo bi a sa ye na awurade de be ma wo ba wo ye nipa yie nyame be ye wo yie nya adwem papa wate na siwie enwene bone ma nipa da and try say obesum nipa fidie abopo say obegu nipa ni mase say ani nguase na ebeto medofo pa ade a be ma buru nsem nyam na wa bra bo be se ne se obenya adwem pobone ama unia se nte sa ade a ene ye mo adwem nya fan na dwena awurade ho nya wieye ebesi wiye ba se ye adom ne ye me ne odi nkra be se me de usi me ne obesa de ahia YouTube for your reading shiramo mo subscription watch our na yakoso enche I know say monetization e be samba on menim say reading na mo so be ye ne ma ye enche prophetic encounter na e ba so life but what you say yes abo akode kwa bu a na wotutu ne ho tutu ne ntabu ne ntakra na enye no wotutu egu ho afa ntakra foforo say de e be ye di ma yawo but what you say e be ye di ma yawo signs and wonders e baba akon akoji akwawo owo ya no miracle take place the akoso wo ho na efekeke pata what you say wo ne de ye gift keke healing no a gift prophetic na a gift but what I say yensia na emfantu akwam awurade be nyame ama ya ye ne mma nyame a wote se ene nra no wote se wokyena ne da apem onsesa ne nyuma na sesa onam akwan hudu obebresu na ye ne nyuma ye ne ehia 12 am na yemfa nhyehyɛ so exact date no me de be say the ending of this month 28th krkraw pata wote ase bra na de ha obia no awurade mie so na onam saa ye so be ma wonsa so obema utiri so na niema enkoye ne be yi ama be say yi adom be san chia obebre na me ya adom a e be san de ahia me bɔ mpa ya ama me pagya okire nyame ade bia ya adwendwen ma onam anaka e bɔ so aba bi yifiri mu awurade ahummo bronto so omie kwan bi ma nyame ma ya wadom nipa bia wa promise awurade ma ne fulfill de awurade nye ni nguase mfiri wanim won pepe woni wanu so no mfa sere ense wafonoma so obi aso obo ama ne wura fiwa on kronkron kaka no on so prase wabrabo e wo Yesu de mo afinya nkunimdi afemma enye sere afemma enye sebo afemma udisuja awurade ma nware wato fidiem ama wanim ugu ase awurade nyi mfirim
nipa bi a wadi ho fa pen awurade mani onhu nsi ni trase awurade ntua watamfo ka ensi ye na ensi ukra ye mesi a chia opinyame ya adoma chiri ebe san hia I salute bye bye.